1 2 yeah. No. Hello. Adia and one adable roofings and rusty and resisted heat and a fade and fade so Nicola bond material or the border sunti or 25-year guarantee a Emma Rishimu. So pair adable roofings our and cranin and patamua for an inch of Ancoberia. Muamu Kumase and an empatamun so move for an inch overseas junction. Adable roofings, Muya Samensia our dime boss wampa. Fred 0248 944 710 as I a WhatsApp number. Fred Adable. Woman. I would have tried to find a friend, and I'm not time of I don't know what I would say that I know I want to feel about now then, a mamma, my money, and son of what do you have yet? That's not why you said no matter. Hello. My day. My day. Let's say my day. Hello. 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 Hello, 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 hello. Your camera is you on another mic. Camera, one over. Yeah, intro, yeah, your accreditation.
accreditation you want to we want to do until we want to so mo go radio near mo enter they say all access no open so mo na itimi enter Hello. Nare mo bi aba. Aba. Aguna. No, say go Peters. Go Peters 202. So they ready to come 203 and 202. It doesn't matter where right. Edmeto nephew could be say one pim. Miss Wane Nana Konadu Yiadom autoso miensa. Nana 5 years away dear. Yakasa minka bibim for ho and I say some mammy. And maybe a mammy mo me mamma no precoperano. Say there be a maybe one in chair. Nana bedi akunwano. Says obedi o mammy or won wadi. Nana nefia. Nene ye pani ni subai pani nim die pa wo de kire ye saa na ne ben so ebetena na nemu no no so eye ye sebe sa akoda wa ye bone mami be ka wanim se de tie bia wo se ada na ye sanya se bio o mami hu se o pa tan papa na semu die nyina ana de mama ye mamu nyina eba ya sebe ye mo na paso nenye ye mu ne kasemu se de oni nipa esi ntemtie no na efeye ti wuhu na wuhu so bi a osuro nyame ya nana hodwo sabi ye kura ye ba nanim a onu mom bre ne ho ase maye nana pe no kore ompe kontompo ompe sisie ohum nipa so mobo ondo bi ntai bi obia ba eye ne ba obia nana eye ne nana empo ye ne ani nti ye nya ba bi tie se ye fom a ontwe nkonimu ofum na anu aka kiro esra so ade we ya wo ye mempe na futuo a wo de mayen eno na mayen nya nimde kakra yeso ye de hwe ne kro yi so amano wo hwe dwakese mbantama atonsu no ne ade ni nyina dwakese nanso na netime mapapepe ye ne asomdwe ba ade ntra opa asomdwe waye bi ye nana ye ne tena ye onye yi mu o ofu bi a se ne ba ne nana una benya asembi anasa asembi beto a obeka kire no a anamontu bi ase otu bi otu e ma ne ya akono obi a ne ho a owo nan ma ha gbogbo mami di boni da ifi se onokore ene odidi na se bia obre ne ho ase to dampo ne achia no a oni ete ho kama uhu se nana obi kura se maba na nana e be ni debi odo yen se do enti mfie num atu akonya si yenya ne yesia ne ma afiri ni mu papa ye nana otoso dunnan ye hu die ye wrema ya ye bida enti ne ye hu se ye nana de wabenya tipa nana mu nyina ye tipa de ye ni obi a ye da na seka ye Asante hene me papa se ye da na se adeka sie we ye si ono enam no sunti na esi Asante ma ye hu bida ne nana de so a o ye Ghana de mama ya mamu nyina akwa aba eba the kingdom of Asante said ye nyina ye nim no na Asante hima ebefa ne maame apampan ene na aso eso oba beto andumadie so no emfie enuma enie na said ye nyina ye nim no madaroma ene duai na Asante man shefa e de ada otuoja mpo nyankopon ase ese na Asante hima ebefra Asante man akonwan wadi emfie enum so enu ti said ye nyina ye nim no abre ne abre bia said ye no the kingdom of Asante yaba manhia fikesie mu hanuma de bekoso wa hanum bia no ye de bremo midin e de opani kwadwo frempon medamu nyina ase aburu
life. Oh yes, sir. Asante man Emma nyinaa. Ede Nyankopɔn twede ampo ase. Ɔne ne siesie nipa ma enema papa. Esanse onim bibia hyase ekɔ na wieye. Onim sɛ nana daache ɔbɛyɛ na ɔhema kɛsɛ na hwɛ Asante. So na Asante ma ene yawa na Asante ma enti na yawa hano the kingdom of Asante samne baba most communities effort so yawa na mo panifo so a yes the che kaka no mo ya na atwaso oyine ya wakaba the kingdom of Asante. Adaroma me bato udi ede say na udi braso so ne say. Ya frame Alhaji Abdul Asuemi. Mena me di ohene ewo Asante memu. Eye bulisafo ye freye kanjaga fo. Mena me dia omano. Ohene Alhaji yeda wase. Na ne me efikesie mo bebie. Nante se e de enti na de wa because India, Yania, what if you know, yes, or him, Polypolium, and yet, Fipaco, and a Yabusumisia. Yes, no, I feel Polypoly and Num, yes, why are dear? Why are the antenna Yaba, Yosu Besum, or two Pona, Yenina, Yam. Na enfia wodi dudu a wodi na yensusu ya boano se de beya adwumadie ne bekoyi amaye me da ase enti ede afutu sem anantin kwasem be na ade bema Asante man titiri mabunu edu dabo bi se ya na ebi mo dwe niam mienu ede ensem na bema mabunu titiri ye wa Asante mu ga na mamu adu nyina yo afutu o me de bama em se Asante man de ye ni bebia Asante mam ne Asante mam de Asante fo ye nipa bia omu do nipa pa omu ka nipa pesa otu fa ene na nahiman omu de ye tu omu so ane ye sore ye empepefo ye tu omu do go omu ka nipa bom omu mi tell ye si ni nipa tena ho wotena ti asama me kan se aha ye ba be shira maame enfienum ye mpentokwa ye te asubiem ye wose ye ne ye otumfuo ye mantrinkwa ohima so ye mantrinkwa enfienum ti wadi enye bone bia ti ye mo nyina oyine ye bedo ase emre pepo so ye besa ba ona ase piao
Okay, out of 4 Sabre Yabema Obibiara ha. Alright. Out of 4 Sabre Yabechiachiamo na Yamamu Akwaba. Ediaba Asante Maya Hinkro Kumasimu. Another Sabre Ote Yanka, baby Ayawo. Na yedi dwumadi ni free bar eye menhia Asante Mawura na tenaye Sabre we live ewo 102.9 FM Otek na Sabre utie yem free na ene asembe ba da dwumadi no ene ye wo ma e kɛseɛ mu yɛnyina yɛnim sɛ Asante Mawura ne maame Nana Konadu Yiadom wɔtɔ so mmiɛnsa Asante Man ne ma ɛne na ɛyɛ dabɔnda kɛseɛ yɛ a wɔtena adwa so mfinhyia num a ɔredie no ɛnɛ da yi ɛna yɛde awukudɛ dɛba no ɛyɛ ne kɛse paa no yɛde brɛw ɛwɔ menhyia ahemfie enti saa bere yɛ a yɛne wahyia yi na kyɛ sɛ ɛnɛ da yi deɛ ɛkɔ so ɛwɔ menhyia fikɛseɛ mu ne nyinaa yɛbɛma wɔn nso asomate every ɛyɛ Otek 102.9 FM ne so na wafolo yɛn nso ɛwɔ yɛn Facebook page ne so ne nyinaa ɛnneɛma ahodoɔ a ɛkɔ so ɛwɔ ha no yɛbɛma wɔn nso wabu no na wotie afi mfinhyia num a ɛyɛ die ɔhema mfinhyia num a yɛdie no asɛmpɔ kɛseɛ paa Nana Kwesi Echampon. Akro from Bemuyene. That's why Oyin kese ya mu akwa ba buru. So wa pomu te say. Ene minim su bebusa e de na ekoso ma. Ebi ahim tente ene entuma ni sika kokko ebi ahim e wa hanu. Ba bedru ye efri kwan. Nana Asante hema. Nana ya do poto so me yansa. Ene bra ye ba. O try jaso. Emfie num ni. Probia me dance. Said ye dada no. Yada ase na imese na ohine nso so ohine yenim so oti apaka mu na ma nso so ba nso so a fada roma kire mi otena konya so say Asante hema sure free anopa no ya say be no nsia no o say yes anu ito ena ohine nso ya no akoya so yes wano anopa no be medase wom se de neso na hema ba chinyesi so ohine chinyesi so eno so tese enti anopa ne de na o mu nsam approach for ohine se medase bro for asia anopa no na o hwe se radio no ekoso sabre abobu yeri se de yeri dada ni se Asante na se ya na ye nana mahemfo aye mema no ena eteki over na emano ahemfo no abo mu tirom na so ena se ena nyina so nyame entunu nankom ni mfie nu mafasha odi nyame ma enye fefefe eti ma nyame hyama no no nya bada ekese yenti ase so ba yentem se do ba ye no nyame be me na didin kwa me kopum se ebe be so a eno de ye hwe hu enye kame ne hwan enso ni nti Asante ma ehumi tie nana de da ne da nyina me da me bɔ mpa ye ma no se Awurade e ma ne kwatente a anwodi wo me de me
maame no da wa yi ache me no minim se saa na obeye saa se rade na ode ama ne wakonwa ne so bekoso mani genti mi hu bia me hya sie mfini bia mi fa nkosie de meka ne se de rade ase se nyame na de natena konwa ne so no nto aso mfa ne ntena so a ema nipa nyame nko a ma Asante man magana man obi biara kwala bia waya batan se de akwala bia hu hia no ye mompa ye ma no se obetimi atena se ne wanya ahoden a enkwa wo mu